Abɔ nɔnsia Ghana Adehyema mma yɛma mo nyinaa adwo bio ɛbra so sɛ kaseɛbɔ a ɛtwa toɔ ɛnɛ da yi no yɛkenkan ɛfiri kasafidie so baabi a mowɔ biara yɛtumi nso de som mo na mekae mo sɛ kaseɛ wobɛteɛ nka ɛwɔ www dot agyenkwafm dot com atenkaonline dot com modernghana dot com Listentomanradio dot com, Formation Centres no yɛ Asomdwoe Radio yɛ online radio wɔ Nyinahini, Baba Atta Information Centre, Madema Moako, Kaebɔfo wɔ Boman, Finfin Mantam Agoa so Aduro mu ɛhɔ na Colin FM nso wɔ. Kaseɛbɔ yi, Facebook, Agyenkwa FM Kumasi, 101.9 Agyenkwa FM Kumasi, 101.9 YouTube no nso yɛ Agyenkwa FM. Kae sɛ aha no wobɛhwɛ yɛ live nso wɔ ha. Fa adwenkyerɛ ne nsusuiɛ fa 0204 90 56 55, 0204 90 56 55. Nsɛm ahodoɔ a anwummerɛ yi yɛrebɛkenkan de asom mo no, nea ɛredi mu akotene bi nso ne sɛ. Mampanin Nana Addo Dankwa Akuffo Addo na ɛbɔ Ghanafoɔ nyinaa amaneɛ sɛ seesei a yɛredi ani kyerɛ mu wɔ International Monetary Fund kɔpɛm wɔ a yɛn nsa aka no ɛnkyɛ ɔde n'ani reba abɛkyerɛ mu wɔ international market no abosea biara a yɛhia ɛno nso wakɔ akɔgye bi afiri hɔ. Ei! Na ɔmanpanin koro yi ara na ne kasaa mu ɔde to Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ baabi a aduro no deɛ ɛɛ ayɛ dene. Nti abaa no nnwuma ahodoɔ bi a wɔreyɛ de boa ɔman no te sɛ One Village One Dam, One District One Warehouse ɛna ne korakora mu firi Sianehan High School no Ɛyɛ adeɛ a aban no bɛyɛ nhyehyɛeɛ foforɔ nso wɔ mu. Saa nso na ekuo anaasɛ adwumayɛfoɔ yi a wɔnom ne Judicial Service Staff Association of Ghana, wotwa ne ti a ɛyɛ JUSAG, na ɛrebɔ amaneɛ yi sɛ ɛfiri Nyame yɛ adom a ɛnɛ da yi a ɛrekorɔ no wɔn de wɔn nkuku ne wɔn nkaka nyinaa gu hɔnom a wɔnom ate atua. Ne nyinaa yɛ akatua ho nsɛnsɛm bi a ɛnkɔ yie ma wɔn. Musa Dankwa yɛ Chief Executive Election Researcher and Pollster for Global Information Analysts ɛna ɔse sɛnea Kumawo aba no kɔkɔ yɛɛyɛ no a ɔkyerɛ mu a yɛtua sika ma wo na yɛakyerɛ wo amanyɔkuo a kɔto aba fa ma no no ɛnyɛ adeɛ bi a Ghana ka bi ma menka bi no ɛbɛtumi nso de aboa. Wei yɛ ɔman mu nsɛm na yɛde amanɔne nsɛm bɛtoa so. Yɛkɔ akɔpiem wɔ Greece man no mu. Amanebɔ a ɛbɛtɔ dwa kyerɛ mu a na ano wɔkɔ abatoɔ so ma anyɛ yie antentam. Enti merekasa yi wɔnom apaw ɔpanin baako yi a ɔno na ɛrehwɛ akyire sɛ mansoafoɔ sɛ ɛbɛyɛ a aba a ɛda wɔn anim Nyame yɛ adom a bosome a ɛbɛsi mu no ɔbɛtumi ayɛ ho ntotoeɛ. Aseda piesie nkɔma Skin City Laboratorium Ɔno na wakɔfa nku papa de aba a yɛsra bie na apam nyadoa biara wɔ yɛn nipadua no ani afiri hɔ. Lufa tablet ne suspension, wɔse wokɔ ayasabea na yɛse yɛtiridie deɛ a, na wapɛ bi. Nkwadaa nom bi ɛna mpanimfoɔ nso nom bie. Amagesi Spiritual and Herbal Clinic nso yɛtu nyadoa biara firi tiri nwi ase bɛpem mmɔwerɛ so a sunsum mu deɛ nyinaa nso ka ho bie. Nnwuma kuo yi afoforɔ bi ka ho na wagye pene asoɛ asene ama nwumerɛ yi yɛanya kwanya Ɛrekenkan kaseɛbɔ yi de asom mo. Me me din de Bretoba Kwasi Twumasi Mandela, me ne me wɔfaase. Nana Ama Boakyewa. Abusua yɛnye berɛ na nsɛm no yɛnwura mu ei. Na Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo na akasa yi. Wɔde nsusuiɛ bi aba abɔnten yi a wɔrekyerɛ sɛ ɛnkyɛ koraa ɔman no nyina da ɛyɛ adeɛ a wɔnom ɛredi anim deɛ ɛkɔ akɔpiem wɔ international market na bosea yi a ɛsɛ fata yɛakɔ akɔ akɔgye sɛ ɛbɛyɛ a ɛba adansie akwantwa ne project ahodoɔ no a yɛbɛtumi anya sika de abɔ yɛn ho bra. Esiane sɛ mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ sɛ etire nteeɛ a, yɛnnya nkyɛsoa. Ɛna ebi nso da w'anum a ɛna ato bi a ɛbene. Enti si yɛkɔ International Monetary Fund ne yɛne wɔn akɔkasa ma seesei deɛ mmoa a yɛrepɛ yɛn nsa ka no ase aboa yɛn ho ba sɛ yɛ adeɛ a wɔde bɛma yɛn no ɛnni kwan sɛ so hɔnom a ɛsɛ sɛ yɛkɔ nkan na mmoa ahodoɔ bi a da ɛbɛhia firi afoforɔ hɔ nso no yɛtɔ kɔ so ara gyeɛ. Na wɔde saa nsɛm yi nyinaa too dwa ɛberɛ a Qatar nhyiamudie sononko bi kɔɔ so ɛyɛ Qatar Africa Economic Forum yɛ no kɔɔ so wɔ Doha na mampanin reda saa nsɛm yi adie. Na ɔkyerɛ sɛ wɔanya ahopeprɛ so, obiara ntaa yɛ so, yɛntutu mmirika na kɔ akɔgye na mmom no ɛna ɛkɔ international market a sɛnea nneɛma si abene wɔ hɔnom ne mfasoɔ a ɔmanfoɔ renya nti na ɔsɛ Ghana nni kwan sɛ yɛtena aseɛ na wɔn didi gya yɛ ɛsɛ sɛ yɛso yɛkɔ na abosea no yɛkɔ kɔgye bi na atumi aboa yie ma nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan. Na ne nsɛm a ɔreka no mampanin rekyerɛ mu sɛ Ɛfiti berɛ a bɛn bɛtenaa adwa soɔ no, ɛbɛ infrastructure ho nsɛnsɛm deɛ a, ɛnneɛ nea ɛbɛyɛ mfinhyia mmiɛnsa kɔ nnan ntam a wɔba afoforɔ no, na ɛyɛ international market yi ara na wɔkɔ kɔgye mmoa ara de sisisisi adan, twitwatwa akwan, yɛyɛ nneɛma a ɛsɛ fata. Enti saa berɛ yi a ɛkwan asan so ada mu no, ɛnneɛ nhyehyɛe ahodoɔ a ɛwɔ sɛ yɛdi soɔ ne ahonidie a ɛsɛ sɛ yɛyɛ nyinaa no, yɛbɛyɛ no saa na atumi aboa yie. Mampanin san de toa so yi a ɔrekyɛm sɛ ɔgye di yie pa ara sɛ International Monetary Fund yi a yɛakɔ hɔ no, ɛhɔ nso mmoa no bɛboa yie ama economy no a na ebinom susu sɛ agye nserepe no asan nso agyina ne nan so. We went in July last year and it has taken us July to May to secure a program. We had a staff level agreement with the fund in December, it's a relatively quick period, and finally in May we've uh, secured the fund. These are the usual negotiations with the IMF. They take time. Uh, and in fact, the 10 months which has been involved in the Ghanaian program is one of the fastest on record. There's a whole lot of stuff that you have to go through in terms of exchange of data, the negotiations, making sure that the macro indices that you are looking for are in the right direction. All of these make take are the ones that consume the time. But nevertheless, it's over. And now we believe that it is going to provide us with the foundation for redirecting the economy, be able to have better control over important data like interest rates, inflation. And then finally also to position us to be able to go back into the international capital market, which has been a source of Enti abusua yɛn nyinaa yɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛna forum yi a ɛkɔɔ soɔ wɔ Doha no ase wakasa yi a wɔrekyerɛ mu sɛ ɛyɛ adeɛ a mpuntu nnwuma deɛ ɔnnya yɛ dabiara da na ɔnnya ayɛ yi a yɛn nso yɛnni yɛn ho nneɛma yi nso yɛn akwan korɔ yi na ɛneɛ mmoa biara da a ɛsɛ sɛ ɔgyeɛ no ɔbɛgye de aboa yɛn nti saa berɛ deɛ wɔde ato dwa wakyerɛkyerɛ mu sɛ international market ɛyɛ dɛn na yɛbɛkɔ na yɛakɔbɔ bosea na yɛde asisisi yɛn adan ne yɛn akwan. Na dwumadie no ase ara na wɔretoa soɔ na wɔde to Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ sɛnea ɛresi korɔ no, na bosea no a yɛrekɔgyeɛ no so ɛho nhyehyɛeɛ bi nso bɛkaeɛ ansa na saa mmerɛ deɛ ɔno ara Nana Addo Dankwa Akufo Addo a ɔyɛ Ghana mampanin reka no. Nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a Ghana ban wɔasusu sɛ wɔreyɛ a ebi wɔ hɔ a mmerɛ ne nna nso kora da soɔ. Nanso baabi a akɔduru no, wɔ sɛ yɛtena aseɛ na yɛsan yɛ nhyehyɛeɛ na ebia anammɔn bi a ɛwɔ sɛ yɛtu de fa ho no, yɛatumi nso aboa. Na Pɔtɔkasɛm, wɔato din Flagship Programs, na ɛno na wɔse ebi ne One Village, One Dam, One District, One House, Warehouse, ɛna afei nso ɛyɛ Poverty Eradication Project. Afei Agenda 111, ɛno nso ho nsɛm nso ka ho bi. Na wɔse saa mmerɛ yi yɛhwɛ baabi a ɛgyina no ne mmoa ahodoɔ a ɛfiri aborɔfo aman so a yɛde yɛn nsa kɔka no a, na ɛwɔ sɛ aban no yɛ nhyehyɛeɛ na ɔto ne bo ase na sɛ mmerɛ no sua a, wɔtumi nso de bi ka ho na atumi nso aboa koraa. Nti wɔse May bosome yi a yɛwɔ mu yi ara no, na aban nsɛm ahodoɔ bi a ɔkaeɛ no, ɛwɔ sɛ review nso tumi ba mu sɛdeɛ ɛbɛtumi aboa na saa mmerɛ deɛ yɛahyɛ yɛn pirebuo so na yɛatumi nso anwene yɛn pirebuo na atumi nso aboa ama yɛn dwumadie ahodoɔ a yɛredie no nso atumi akɔ n'anim koraa. Wɔse ɛnkyɛɛ aberɛ a Sanahene rekasa no na wɔkyerɛeɛ sɛ budgetary allocation ɛma saa nneɛma nneɛma weinom nyinaa no yɛ 33 billion ɛna kɔ sɛ mfie mmiɛnsa na yɛtumi de yɛ wɔ firi mfinhyia mpenu ne aduonu kɔpem n'aduonu mmiɛnsa nso mu. Na ntotoɔ no ara ka na wɔn ka na wɔn hwɛ anim. Ɛno na Ghana mampanin ɛnnɛ yi wasi no pi sɛ firi senior high school no a saa mmere deɛ aba bɛtɔ dwa sɛ ɛgye Ghana sika nyinaa a wabɔ din pɛɛ sɛ 2. 9 billion no, ɛno so wɔbɛhwɛ so wɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ nso de afa ho. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛtono no tuo ɛwɔ ne nnwuma ahodoɔ a wɔreyɛ a saa mmere deɛ nsesaeɛ kakra ɛbɛbɛ mu ho no, sei ɛna ɔtoa n'ano de sɛm nso ɛso. The global situation is not very kind to incumbent governments all over the world. Our situation will be no different. But at the same time, I believe that we have enough time. We have 18 months. I leave office in January 25, literally 19 months from now, to be able, with a very disciplined approach to the implementation of the IMF program, the repositioning of I, to be able to bring some growth back into the economy, some relief back to our population, to be able to convince them that yes, it's worth them continuing the journey with my party and the new leader of our party, who we'll choose in December this year, November this Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔse saa mmerɛ deɛ, nneɛma ahodoɔ bi a aban no ɛreyɛ no, ɔwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho na yɛnwene yɛ pirebuo na tumi nso aboa ama nkɔfa ɔhaw biara amfa amɛyan yɛ kuo. Abusua, yɛtoa kaseɛ no so ɛwɔ nsɛm foforɔ mu. Na Judicial Service Staff Association of Ghana, wotwa ne ti a ɛyɛ JUSAG, ekuo yi ɛrebɔ Ghanafoɔ nyinaa ma neɛ sɛ firi ne da yi May bosome da ɛtɔ so 24 ɛrekorɔ no, ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛyɛ adwuma bio. Wɔn de wɔn kuku ne wɔn kaka wɔn nneɛma nyinaa da egu hɔnom. Ne nyinaa ne sɛ wɔn akatua ɛyɛ review bi a na ɛsɛ sɛ ɛkɔ so ɛwɔ mu o. Wɔn aka ho asɛm a kaakaakaaka nsia ga allowances ahodoɔ nso a members na ɛsɛ sɛ wɔn nya no, ɛno nso wɔn atwea, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɔ mu nim nea asɔ mu o ɛwɔ soro. Na ɛno na wɔn ɛkyerɛ sɛ wei wɔn gye di yie sɛ boapayɔ kwan so ɛna aban no daadaa wɔn yɛ nokoradie paa deɛ ɛnkɔ so, ɛsiane sɛ wɔn ne aban no kasa a, wɔn mo nso deɛ na asɛm foforɔ ɛna efiri akyire ɛreba. Enti wɔn ɛntena ase nyɛ nhwɛhan saa ne ɛmfa wɔn sika ndwa nanka. Na general secretary ɛde ma association ɛyɛ Owura Abdullahi Yakubu, ɛna ɛde nsɛm yi to dwa no, ɔkyerɛ mu sɛ ɔmanfoɔ bɛka yi a July bosome da ɛtɔ so anaasɛ July bosome no mu mfie 2022 no mu, na kyɛ sɛ afe a atwa mu no ɛkɔ afe ntam a ne saa ɛna aban no de biribi baayɛ a wɔsi yɛfrɛ no COLA, cost of living allowance, yi agya ɛba yie nea ɛte ho nsɛm papaapa. Na no ɛna adwusakfoɔ yi members yi, wɔn nso agya wɔn sɛ fata yɛ sɛ wɔn nsa ka wɔn deɛ mpo ahyɛseɛ no, ɛsiane sɛ economy no nkɔ yie nti no, wɔn anhyɛ da antwe ho apɔ biara. Ɛnna deɛ aduru wɔn nso ɛsɛ fata wɔn no nso so no, wɔn aka aba no ɛmfa ma wɔn, na wɔn kyɛ sɛ wɔn abrɛ, wɔn mu abrɛ ne kɔm ne kyerɛ sɛ ahokyerɛ wɔn nan mu o. Wɔn ɛreka ama ban no sɛ yɛmfa yɛ asehunu ɛnhyɛn baasere dɔn ɛna bɔtɔ yɛ biribi anim nso no, ɛnyɛ adeɛ a wode gyina hɔ nom ɛyɛ yie ɛda ni ada a ɛbɛbɔgɔ agu fam. Enti adwuma no aban sɛ ɔmo nyɛ no, wɔn ɛyɛ ne sɛe. Na National Executive Council ma JUSAG kuo yi, wɔn ayɛ consultation yɛ ɔmo hodoɔ yɛ bi yɛ Judicial Service Ladies Association, afei Senior Staff Association, Driver Association ɛna Finance Association, ekuhudoɔ no bi ka ho. Wɔn nyinaa mo ne wɔn akasa. Enti wei na wɔn kɔ strike no, nyɛ sɛ ebi bɛkɔ na ebi aka bi. Wɔn kɔ hodoɔ no nyinaa da obiara ɛrekɔ strike a. Owura Abdullahi Yakubu. They first wrote to us, indicating, advising us not to embark on industrial action without providing a clear roadmap to us to how they intend to resolve the issue. And we disagreed with them in my letter to the executive secretary to the commission. Then they served us the summons to appear. The summons was served on us, the judicial management of the judicial service, the office of the chief of staff, the minister of finance, and the minister of labor for us to appear last week on 10th, 2 weeks ago, on 10th of May 2023. We appeared with management, but the side of government, Office of President, Minister of Labor and Finance, none of them appeared on that day. And as proceedings were ongoing, you could see the chairperson of the Labor Commission holding brief for the government side, even when they were not there. You could hear him making remarks such as the government, government is busy, that is why they are unable to be with us today. So we should also, from management, the recommendation of the Judicial Council was sent to the president some 20 days ago. And he described it as just 20 days ago, and the president needed time to study the recommendations of the council before they could give an approval. And we Abusua ni eti yie yi yɛ Owura Abdullahi Yakubu, ɔno ɛna ɛyɛ secretary. de ma association yi na wɔgyina amambra no so akyerɛkyerɛ nsɛm mu a ɛkyerɛ nea nti aban no afom yɛ wɔn nso te atwi a ɛyɛ yie nti ne saa nti no wɔnom akyerɛ mu kyerɛ sɛ ɛfiri nnɛ da yi ɛrekɔ kɔsi sɛ wɔbɛte biribi afiri aban hɔ no ɛnyɛ adeɛ a JUSAG ekuo no wɔnom bɛkɔ adwuma. Ɛnnora da na yɛkɔtoo by-election wɔ Kumawu wɔ Asante mantam mu. Esiane sɛ na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ hɔ no, Twerampo Kwame Nyankopɔn ato ne nsa nso de afrɛ no. Na abatoɔ no mu nsɛm a ɛbaeɛ deɛ, ɛnneɛ yɛnim sɛ mprempren yi a yɛrekasa yi, adehyeɛ dedeɛ no a wɔtie radio, ne titiriw Agyenkwa FM, wɔate nea ɛsiiɛ nyinaa nso wɔ hɔ. Na ɛno na yɛn wura ɛyɛ Musa Dankwa, Wɔno yɛ kwankyerɛfoɔ, election researcher, ɛna poster ma ekuo a yɛfrɛ no Global Info Analyst. Waba abɔnten de nsɛm bi aba abɛto dwa. Na wɔkyerɛ mu a, nea ɛrekɔɔ soɔ ne nsɛm ahodoɔ a nkorɔfoɔ reka no, ɛnyɛ adeɛ bi a ɛsɔ ani koraa. Na mmom wɔakyerɛ mu de ato dwa sɛ ɛduru bal ɛyɛ election a, sɛnea ɛyɛ a na ahoboaboa no wɔ soro wɔ mpanimfoɔ mu no, ɛnte sɛ ɔmamu no nyinaa yɛrekɔ akɔto aba no. Esiane sɛ eduru saa mmerɛ no deɛ a, na asɛ nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ abatoɔ no mu no ayɛ kɛseɛ de ama ɛyɛ amanyɔkuo no, na ɛkɔduru baabi sei deɛ a, na kyerɛ sɛ akɔyɛ bea ketewaa bi a ɛduru hɔ a, mpanimfoɔ ahodoɔ no ara wɔn nya daagyeɛ na afei wɔn kɔgu hɔ sɛdeɛ nnora a ɛba bɛtɔ dwa sɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ Kumawu no. Na ɛno na ɔkyerɛɛ mu de to dwa Sɛ yɛhwɛ mfinhyia mpenu ne aduonu abatoɔ a yɛtoeɛ ne deɛ nnora yɛtoeɛ wɔ by-election mu a, na NDC amanyɔkuo no ɔha mu nkyekyɛmu bɛyɛ sɛ nkron na wɔn nso tumi nyaeɛ wɔ hɔ a, ɛno yɛ adeɛ a aboa wɔn. Na ɛno wɔse aberɛ a yɛto aba no ne yɛto wieɛ no, nnipa dodoɔ no ara na wɔn busabusaa wɔn wɔ abatoɔ no mu a babɛtɔ dwa sɛ nnipa bɛyɛ sɛ ɔha nkyekyɛmu 36 na wɔn yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛto aba no nso de ama NPP ɛna bɛyɛ sɛ 23 nso wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso nto ma no. Na ne nyinaa nkamfua no na wɔde to dwa sɛ sɛ yɛyɛ ɔman na yɛyɛ kuro yi na ɛduru baabi a yɛka ɛyɛ amanyɔfoɔ ho nsɛm yi, sɛ bɛduru baabi sei na yɛma amanyɔfoɔ de sika nketenkete bi bɛtɔ yɛn a, hwan na yɛde soboɔ kɔbɔ no? Aberɛ a yɛhunu sɛ ebia wɔn amammuo a wɔbuo no nso ntumi nkɔ yie. Musa Dankwa, sei na ɔbusa dehyeɛ a wɔn wɔ Kumawu ne Ghana man nyinaa nso mu. Absolutely not. Um, can you continue doing this else in their votes? And when they sell the vote pass, I mean, what right have you got to question them when they're not performing in government? We've sold our right, and therefore we must keep quiet. Yes, we may be desperate to win the seat, but that how to go about? It will come back and haunt them because in the general election, if you go anywhere that you haven't performed, you will be expected to do the same thing. Can they do the same thing elsewhere? And that will really cost them in the future. There will be one or two cases that will backfire so badly that will tell them not to do it again. I think they would have given that seat to any other party than MP because of the consequences. And Kumawu is a very strong MPP area. For them to really vote against them and hand the seat over to an independent or NDC would have been disastrous for MPP in parliament because of punishment. Probably if it was somewhere else, it would have been a different story. I think, but I can say that in Asimov, it will really backfire. So they should, they should have a second think. Ɛhɔ no ne asɛm no o, sɛ yɛma amanyɔfoɔ ɛduru saa berɛ yi no wɔn de sika nketenkete bi bɛtɔ yɛn na yɛkɔto aba de ma wɔn na wɔn bɛtena so na wɔn mia yɛn na afei so yɛkɔka a na gye a yɛkɔgyee sika no too aba de maa wɔn no na ɛdeɛ bɛn koraa na ɛwɔ mu nso ma yɛn sɛ adasa yɛnyina so na yɛn ara yɛmmua yɛn ho ɛɛ sika a yɛkyerɛ a ebinom kɔgyeeɛ kɔto aba no na yɛnhwɛ nea ɛbɛfiri mu nso ade aba na yɛntwa yɛn ho nyɛ aboafoɔ nkratoɔ yɛba a tɛw yɛbɛkɔ amanɔne. Eii wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mese Lufat na wagye m'awar yi o. Ei malaria eduru Lufat. Gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister, woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie mo ho mayɛ hyɛpɛɛ, me nketse a wɔse me kun yar, my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Wɔse ɔatest positive for malaria. Mewo na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ, aba ambulance, wohuro tsenaa ne bicycle do dɛ vum. Ei na ɔno ɔnnyɛ asen famu kakraba o. Nna ɔno kekrɛ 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 menye me wedding gown na me make up nyina santan That's right. nearest pharmacy hɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo hɔn malaria edur no a. Nyew, na ɔnom wiei no a ɔannkyɛr mo kun na ogyina ne nan do yi, aberantse pa. Hwɛ, na ɔno wo kun yi so, ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano sɔɔ dɛ. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegyaa wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ. Ɛyɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa edwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Ah, anokwa magye nhahamma adi. Me paa kyinnyegyefoɔ na nnɛ magye nhahamma adi saa no. Dɔkta Amagashi na mekamfo de ama wo. Yadeɛ ɛɛya, enti wonya deɛ ɔte nhahamma kasa na ɔde nhahamma yɛ adwuma a, ɛno na ɛbɛtu wo yadeɛ no ase. Me nua nkɔkyinkyin mmra wate, na bɔ mo akyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛ nkyɛm awu a, yɛnnye no akyinnye. Masɔ ahwɛ ahu no agye atom sɛ Dɔkta Amagashi wɔte nhahamma kasa. Ɛyɛ stroke nnwedwe yadeɛ, nnafua mmiɛnsa pɛ ɔde bɛtu aseɛ. Asthma, ɛno nso simma num na watu aseɛ. Yamkuro ulcer, wɔde nnafua mmiɛnsa. Akyinnye nti na yɛkum aboa nsonkuro nso a yɛhwia hwɛ. Dɔkta sɛ ɛne no ntɔ nkyea. Wɔgye nhahamma di. Ɔde Twerɛ Kronkron Bible mu nsɛm kronkronkron na ɛbɛtu wo spiritual marriage no ase. Honhom mu nsɛm a ɛtena wo so, obi ne wo bɛda, yɛato wo aduro, adeɛ bi a ɛfa honhom mu no, kɔhwehwɛ Dɔkta Magashi akyiri akwan na ɔbɛsa de ama wo. Nsanom, N'ano yi ara m'ani kuro tweri sɛ me hwene santa mu. Medii bi ho adanseɛ. Drugs na nipa no atɔ mu ntentan. Ogyae a ennyae. Fa w'ani kyerɛ Dɔkta Magashi hɔ na kɔ kɔpɛ yaresa fa ma no. Gold ho nsɛnsɛm, Gold, honhom a ɛtaa akyi ayɛ a na ɛso paa. Ɛmfa nkɔkyinkyin baabi a meɛmfa so kwan na ne wakyenkyena. Fa wo haw no nyinaa kɔdan Dɔkta Magashi. Hɛn nea ɛbaa na mmarima yi yɛbɔ mu krokro sɛ deɛ agradaa dwidwa yi, ɛno nso fa kɔe na ɔbɛhwɛ na wasan yadeɛ. Kidney yadeɛ, ɛno nso so dɔkta bɛtu aseɛ. Amaga ne amaga hyia a, ɛne ɛhu amaga hoho. Fa w'ani kyerɛ Makro, kane Police House nhwɛanimu pɛɛ. Yɛyɛ adwuma de firi Dwoada de kɔsi Memeneda. Yɛhyɛ aseɛ anɔpa nnɔnwɔtwe a yɛpɔn anwummere nnɔnsia. Frɛ yɛn wɔ 0547 04 43 07 ɛna 0544 58 09 36. Dɔkta Amagashi anaa? Wama me ho adwiri me. Yɛma atiefoɔ nyinaa akwaaba, ɛha yɛ Agyenkwa 101.9 kasafidie so. Yɛretoa nsɛm no so a, na amanɔne nsɛm na yɛde retoa so. Yɛkɔ akɔpue mu wɔ Greek man no mu, na Greek mampanin Katerina Sakellaropoulou na ɛnnɛ yi abɛtɔ dwa sɛ wapaw Senior Judicial Officer Luwani Sama sɛ ɔno nyɛ caretaker prime minister, na kyerɛ sɛ mansoafo a ɔrehwɛ akyire na wapaw aban anaasɛ wapaw ekuo sɛ ɛbɛyɛ a abatoɔ a ɛda wɔn anim, ɛno yɛ repeat election, Nyame yɛ adom a June bosome da ɛtɔ so 25 wɔnom bɛtoɔ no. Ebetumi ahwɛ ayɛ ho ntotoe nyinaa esiane sɛ naawɔtwe a etwaam mu no ɔkyerɛ sɛ ɔkɔto aba nanso abatoɔ no ankɔ ankosi aga. Deɛ na wɔhwehwɛ no nyɛ adeɛ a wɔn nsa atumi kaeɛ. Obiara nni hɔnom a yɛbɛka sɛ wadi mu nkonim. Na Sarmas anaasɛ Owura Loani Sarmas yi a yɛapaw no yi, wɔkyerɛ sɛ ɔyɛ adwuma wɔ Hellenic Court of Audit. Na wokɔ Greek man no mu a, ɛɛ kɔɔto akɛseɛ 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 pa ara, asɛnnibea Yɛ di mu akɛseɛ mmiɛnsa a ɛwɔ hɔnom no mu baako na ɔyɛ adwuma ɛna yɛabɔ ne din de dwumadie ahyɛ ne nsa na ɛberɛ a ɔbɔɔ ne din no ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔno ɔyɛ temamuni na ɔgyina mu nso so ɔsom ne man ɛno nti sɛ mpanimfoɔ de dwumadie sɛ ahyɛ ne nsa a ɔmpopo ne ti ɔbɛsɔ mu na wabɔ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na wɔkyerɛ sɛ Nano Kwasiada a aba a wɔkɔtoeɛ no wɔn Prime Minister Kyriakos, ɛberɛ a abatoɔ no nyinaa kɔ awieɛ, ɔno na Conservative New Democracy Party wɔdii wɔnom anim, 20 points na ɔdi leadii opposition no, Syriza, yi a kyerɛ sɛ deɛ na wɔn ɛrehwehwɛ sɛ mmarahyɛbadwa akonnwa anaasɛ nkonnwa mmaako mmaako ahaasa no nka deɛ ɔbɛwini no ɔbɛnya mu ɔha 46, nanso wɔbobɔɔ yɛ ara no ɛnyɛ adeɛ a obiara nyaeɛ. Ɛna amanyɔkuo mmiɛnsa yi a na ɛdi ntintiman wɔ abatoɔ a ɛkɔɔ soɔ no mu, ɛyɛ New Democracy, ɛna Syriza na afei PASOK no, Mpaninfoɔ yɛɛ no sɛ nka wɔn nyinaa nkɔ bɛnkurom na wɔnom nhwɛ wɔn nfɔɔme collision na ɛntumi mmoa yie na nka gya abatoɔ no a wɔkɔtoeɛ no yɛnhwɛ hwan na adi kan hwan na ɛkɔ nso wɔn se daabi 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 yɛnkɔto no foforɔ enti saa berɛ deɛ mpaninfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ Nyame yɛ adom a June bosome da ɛtɔ so 25 owura yi nni anim na ɔnyɛ ntotoeɛ na abatoɔ no nkɔ so. Kaseɛbɔ no asi afei yɛnkɔ na adwatɔndeɛ yɛmfa ntoa mo so deɛ a yɛde ani rekyerɛ Amagashi Spiritual and Herbal Clinic na yɛakɔgye ayaresa nso afiri hɔ sɛ yareɛ no yɛ stroke, ulcer, asthma ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho no nyinaa no ɛhɔ na ayaresa bɛtumi afiri nso de ama yɛn na ɔkyerɛ mu a na bi wɔ hɔ a ɛsunsum mu deɛ nti dɔkta se yɛnka nkyerɛ wo sɛ ba saa a wɔde mpaebɔ ne Bible ne akɔnkyene nso bɛtu aseɛ ama ho atɔ wo. Kae sɛ Soame kuro aka ne fie a na apolisifoɔ te mu no, ɛhɔ na yɛbɛhunu ayɛ asabeɛ. Kasoa Prison Junction, yɛne Prison Canteen nso bɔ ho. Ɛyɛ Dwoada kɔpem Memeneda nnɔnwɔtwe kɔpem nnɔnsia. Na wafrɛ dɔkta baabi a ɔte deɛ nka biara wɔ 0547 044 307 na 0544 580 936. Afei Lufa tablet ne suspension, ɛyɛ tiridie yadeɛ duro sononko a. Obi a atiridie adɔktafoɔ aka kyerɛ wo sɛ ɛno bi na abɔ woɔ deɛ, ɛno nko ara ne aduro a wobɛnom. Kɔ ayaresabea na adɔktafoɔ nka nkyerɛ wo ansa. Na ɛba saa deɛ a, ɛɛ mpanimfoɔ deɛ wɔ hɔ, nkwadaa deɛ wɔ hɔ. Ne nyinaa no wobɛtumi atɔ bi na woanom na atu aseɛ. Baabi a yɛtɔn nnuro wɔ Ghana man nyinaa mu, over the counters, drug stores, baabiara, Lufa tablet ne suspension nso wɔ hɔ. Na ɛho kwatwe wɔ baabi a na ade w'ani akyerɛ KO opposite Mmrom anaasɛ woafrɛ 0541 268721 nso so. Afei menkamfo Skin City Laboratorium nso mfa ma wo. Na tuntum atuntum, kɔkɔɔ a kɔkɔɔ, adantamu, mo nyinaa mo nku nso wɔ hɔ. Na nku no wo sra a, ɛtu no nso bɛn, ɛna afei so nsansan biara a agu nipadua no ani, na ama wo nipadua no ani anya akɔnnɔ nso mfa ma wo. Nti kɔ mu akakye na nku papa yi, kɔtɔ bi na fa sra, na afei woatumi apa nkaba na woatwa w'awam. Kae sɛ Tech Maxima ne Affordable Housing no na ɛdi wɔn main gate no na ɛdi nhwɛanimu pɛɛ. Anaa wobɛfrɛ yɛn wɔ 0248 936297 nso so. Afa adehyeɛ mma mo adwenkyerɛ nso bi. Yɛde adwenkyerɛ no retoa so a na yɛrefiri aseɛ afiri Francis Kasoa Datus na ɔde ne deɛ firi baeɛ ɛna ɔrema yɛn adwo anwummerɛ yi. Wɔse ɛyɛ doable na ɛyɛ possible sɛ 8 no deɛ NPP bɛ breake wɔse eh congratulations nkɔmɔ onimuonyamfoɔ Ernest Yaw Anim ɔse nkyea sononko bio nso nkɔmɔ onimuonyamfoɔ Mavis Hawa Kumson ɛna MC onimuonyamfoɔ Anita Obo Love Amisa Kasoa. Agya Mbole Baba de yɛn bɛgyinaa Wiamoase ase ɛna ɔse Nana Addo Dankwa ɛɛ bosea bio International market wo kɔ pɛ bosea wode ba bɛyɛ dɛn? Deɛ ɔgye yɛ koraa no yɛnhunu nea ade ayɛ, sukuu nni hɔ, hospital biara nni hɔ, na yɛkeka keka a na ade akɔ free senior high school, ɛno koraa no papa bɛn na ɛyɛ? Wɔse yɛn nyinaa nyɛ anidasoɔ nnom nsuo ntwa ɔpɛ. Ɔmanpanin dada Mahama wɔ no so wɔbɛba bio. Na Amisco Pelele de ne deɛ firi Kasoa ɛna wɔse aka Hawa Kumsin toa so ɔse Kumawu city no sesei deɛ wɔnom agye Na wɔn next destination yɛ sɛ Asin North akonnwa no nso no gidigidi koraa wɔnom ɛrekɔ akɔgyeɛ. Yampɔnsa Akorofo Ahemfie no ɔse yɛda Twere Ampɔkwaa Nyankopɔn ne adehye a wɔn wɔ Kumawu nso ase sɛ nnɛ wɔn to aba a ɛdɔɔso paa nso maa NPP. Wɔse wei ɛnyɛ anomdwa na mmom nneɛma ahodoɔ a wayɛ na ɛkyerɛ deɛ Ghanafoɔ wɔn nso bɛto aba de ma no. Wɔse NPP, NDC Oh position for lever ɛna mo nso mo tena. Doctor Mahmood Bawumia ɛna afei so Frederick Kwadwo Nkansah Elias Yɛntumi Manso Nkwanta anwummere ɔkyea mo. Yo na Master Planner Junior Kintampo na ɔde ne deɛ firi baeɛ na ɔse aka Kintampo BMW ɛna ɔse NPP ɛna ɛyɛ party a ɛbɛtumi de yɛn ho ato no so apɛ mpuntu nnwuma Enti Ghanafoɔ yi, ɛmie nti NDC amanyɔkuo no kura ɛsiane sɛ wɔn de atorɔ ne nnadaa nka wɔn nni hwee de ɛma yɛ. Wɔse nkyea soronko nkɔma Lawyer Jerry Ahmed, incoming Wagya Gbawe MP. Manu Brofo Edu Adumasa na ɔse Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔyɛ ɔmanpanin a woka asɛm kyerɛ no a ɔtie, nti Ghanafoɔ monom nsuo ntwa ɔpɛ na monya aboterɛ nso mfa ntwɛn no. Teacher Cudjoe ne deɛ firi Tɛpɛ Nyinasu so ɛna ɔse records kyerɛ sɛ NPP amanyɔkuo nkoa ne amanyɔkuo a wɔnom ɛba a wɔn bɔ adwuma yie ɛma Ghana ɛdi yie. Ɛbere bi a NDC bɛba bia nom abɛsɛe nneɛma abɛyɛ nneɛma toro kan nti Ghanafoɔ ɛmɛ yɛn nyɛ mfomsoɔ ne ɛyɛɛ no mfeɛ mpenu ne nwɔtwe no mu 2008 no na yɛnkɔfa NDC mma. Wɔse nkyerɛ sononko nkɔma Asante mantam ha soafoɔ Owura Animuonyamfoɔ Simon Osei Mensah. Bref Lion wɔ Wiamoa ase ɛna ɔse ei na deɛn nsɛm na Ghana manpanin ɛkeka yi, yɛwɔ one district one dam ɛne neɛ ɛkeka ɛka ho a wobobɔ din ɛwɔ ha yi. Ɔse daabi ɔgyidi yie sɛ Ghana manpanin wayɛ confuse ɛwɔ nneɛma ahodoɔ a ɔɔkeka no nso mu. Na Fantastic Wilberforce de ne deɛ firi Sahwia Asare nso ɛna ɔse vote no a NPP amanyɔkuo no nyaa no wɔ Kumawu no kyerɛ sɛ mfeɛ 2024 aba a yɛbɛtoɔ no NPP bɛwe Wɔn bɛwe potɔɔ esiane sɛ NDC nyaa bi ka wɔn deɛ ho de toto mfeɛ 2020 no ho a na NDC kɔ anim enti ɛno kyerɛ nkunimdie ma NDC amanyɔkuo no mfeɛ 2024. Wɔse special birthday wishes nkɔma Akwa Annabel wɔse Nyankopɔn nka ne ho na ɔma no nkwa tenten. Agyia Adiza Zongo Paani a Kumase Soame no Obutuo ɛna ɔse Kumawuman yɛda mo ase oo Sɛ mode yei wura Ernest Yaw anim nso aba anwummere yi, Dɔkta Mahmood Bawumia, ɔmampanin abadiakyire na ɔkyea no. Ɔfa bi wɔ hɔ a fa toa so. Baako nso aka, Dada Philip na ɔsɛ ogyinabɔfoɔ, na ɔse wei yɛ best news a yɛretie wɔ Ghana man nso mu. Yoo na yɛnfa nsi na yɛnsɔre nkonnwa so, yɛbrɛ no aso. Aboafoɔ a. Boa yɛn kaseɛ mu samufoɔ Kwadwo Safo Kantanka, ɔno ne nsɛm yi ɔboa ano sɛ mu korɔgyen berɛ a ne nua baa Korɔbea Asantewa bɔɔ ne kyidɔm. Saa nso na Nana Ama aka Incoming boaeɛ na wɔnom boaboa nsɛm no ano. Facebook no ɛyɛ Rasheed Yakini the writer ɛna ɛde yɛn kɔɔ Facebook ma wonyaa kwan tie yɛn hwɛɛ yɛn wɔ hɔ nom. Twedeɛ mpo Nyankopɔn nkɔsoa nka ho. Wo nso a wote fie wogye berɛ na da biara da wotie yɛn na ado adwenkyerɛ ɛba no Awurade nyɛ ɔkɛse na ɔma nkwa ne ahoɔden. Na asomfo anwummere yɛgye berɛ na kaseɛ nkyerɛmu yɛde ɛsom mo ɛyɛ me Nana Ama Boakyewa me ne me wɔfa. Bretoba Kwasi Twumasi.